senti ɔse ɔdɛw afahyɛ ɛtwerɛ so afahyɛ a ɛyɛ tenten afahyɛ saa sɛ yɛn nana no fi baabi no ɔbɛpia yɛ wɔ ha nyinaa yie na wɔbɛkyɛ no ne noma na mu deɛ na nana mo gya ma no wɔmfa nhyɛ ne kotodo na ɔno nko amfa ntra yɛ yie na ɔmfa ɛnyɛ ɛne pɛ enti ɛnɛ wato ne nsa frɛ na tɔnkoyɛ ɛna wato ne nsa frɛ apakamfoɔ ɛna wato ne nsa frɛ nkufoɔ ɛna wato ne nsa frɛ media nkɔnkɔnsafoɔ wode mefrɛ nkɔnkɔnsafoɔ ɛsiane sɛ neɛ yɛka ɛbono ɔmaka mediafoɔ wode nkɔnkɔnsafoɔ nkɔnkɔnsa a yɛpɛ sɛ mode bi sɛ motie ne adaseberɛ ɛbɛka na monka no saa pɛpɛɛpɛ na mamfa bia nkɔfa mo ama adaseberɛ ɛnyɛ asɛm ɔse mediafoɔ ne bɛbɛka ho no ɛne yɛbɛbɔ bi ɔba bɛkyerɛ ne sɛnti a ɔde ɔman ɛsɛ sɛ yi akɔnkɔntenten afahyɛ ɔtuma mi yɛ nti ɛne yɛhyia ha yɛhyia sɛ yɛba bɛtie mpanimfoɔ sɛ wɔn mu yɛtie ɔkɔnkɔnfo no ano yɛba bɛtie fie nyina yɛwura hɔ yɛwura ɔhwɛ akwansra a ɛwɔ akyire ɔno na ɔda no yɛwura ɔkɔ bɛnku birihyɛ yɛde ahyɛ ne nsa sɛ wɔhwɛ na wɔtoto biribia yɛwura ɔdɛwman ɔdɛw twerɛ so odi mu hene na ɔdɛw aka nyinaa so ɛso ba na yɛwura ɔno ɛwɔtu a yɛtie na yɛkasa sɛ yɛbɛtumi abomedie yi wɔ akɔ ɔdɛw anka ho a ɛsi a nkɔfoɔ so no yi bɔs mekasa deɛ ɔdɛw bɛbome bɛm ɔdɛw twerɛ so hene bɛmmɔ ne mu san sɛ baabi a wɔkɔ no nyinaa yɛyɛ de akyireyɛ so yɛtu saa na hɔ ɛnɛ awie yi ayɛ me fɛ ɛyɛ me dɛ sɛ yɛn nyinaa ɔdɛw hene atwerɛ so hene ɛse wɔabɛkyerɛ ne sɛ nti a ɛsɛ sɛ yɛhyɛ fa ba na ɛhyɛ fa a ɛne yɛakasa yɛafa hyɛ na ɛnyɛ obi bi a yɛabɔ akɔburo na ne bi ba bɛyɛ wɔakyerɛkyerɛ mu ama obiara nso ate aseɛ sɛ yɛ mo dɛ na sɛ yɛ mo anikye na sɛ mo nyinaa mo pɛ sɛ yɛnso yɛyi afahyɛ ma nkɔfoɔ ɛtu anamo ababɛhwɛ deɛ a wɔn nyinaa yɛnsɔre ne mfa nsɛmpa a wɔte paa na yɛfihyia ɛsɛbɔ nsɛmmɔ nkyɛn dɔɔde yɛmfa nsɛmmɔ nkyɛn ɛberɛ a mede maik ne kɔba no na mode nsɛmmɔ
ana ejato yaba ready amena yaba esi yeka yaba echipa yaba ezi ebiya yeti yaba ebe foye na namo enamo tumi emetra yaba you make me what you need aba ebo ye namus aba ema ebe die ye baby yaba yenyina yehu eze yenya wuti ye yaba ye ocha asifo yaba titi woni achi efo yaba achi eya bravo yaba eno aba pasasi yaba bravo pasasi bibiyo yaba ebechichi yaba eya yoshie yaba eya afasha yaba ebe sisafo yaba amachuso eno odo yaba tire yeshi yaba ifisa afasha ni amamre yaba epeja wo man yaba edi putu ba wo me yaba so wa wo yaba nasi wo afasha yaba afibia yaba edi sade ba wo yaba emi ni to fi shishi ni beje yaba ba be yeah onso yes nti betra ko ni su yaba se pese yaba ni mpedi duro yaba ni ba bi ku kwanso yaba na ekire su ye wo do yaba otima yaba nti ni afashe su yaba di be peja ekire su eni wo do ojeye remember you guys yaba yes yaba never to your first so yaba otie na muteli yaba na yaba muteli yaba otie sabe yaba nano yaba endo kuni ni break yaba in the free bag and I teach one machine. Ene from a church one. Be able to try a church work. I was it. I trust the church. Tina. Yes, somebody. Now, someone. And what is the church? When I'm so sure so by the man said the mind and none the prayer for I want to be remember you over there and say a fashion ever bigger picture so mine if you have been done with mine any advancement to materialism we said America can buy okay yes you want to pop in your bar if you think see I am better in your bar who I am Emma who give to do what the ground for you if you have found out if you should be back Papa who are bad you see Papa Wahima and the break people they told you also a friend who did it or your treasure but even sweet a ball a barefoot in time so a ball who knew a mind was a day it's so hard one and the man who bring your man said yes as I say it be free and mind so big as well the better days so Emma be moving your mind you see when I go on someone MP
Onabo Opunko. Don't kita. Zapa. So tourism. Tourism. Yes, Omo afase omo seye Easter. Afie bia uti woko. Befri amama so. Efuko wo. Sabi ade aye wo wa he. Bidi wo so. Abo asa eno omo eye wo ho. So sanse omo ayama aye yiti. Bie ni papempem. And the Shahon and Sanena. So Jessica and Sanena Oko, Easter no in scale. Don't announce a man. Oko Easter. It is a treasure of o mining so ye ke bo si bebeja bebetre so akolo ungombon ko yechia February fashaya si nikari eno nene bebetre so Yen is a first Iba Ewa Kwantu Nabusan Sahin Fanu Fipa Fiona Nani Kutress Wire a Tresinia Branty Jessica just former Tiene Mabawa Achichina Bona Raya Chef now a experience now more go by I can go fee I can keep you fee yes, yes, and nothing a damn so. But this is by as a trestle. Yeah, but and now I know can say tress new times. I won't be Eddie Akoko food here. I mean, I if I say, when you wish so, that's why I'm and Eddie pick a crab on so walk to the free name. Yeah, Momo didn't say. So, why I can't go down almost baby. The true bra, yes, a fan. Now, I hope when you baby. The bra, me better now, when you're sweet. And I'm a dream, and I'm a sweet. I said, a treasure, and my babet. And yet, it's a metamway, you can see ready, a chair, beja. I'm a person. Slow Bibiara. So, Omujina, me and Kemu. But it was in your dad. And now you may
ɛyɛ dwumadie na ɛyɛ dwumadie kɛseɛ paa ba mete soro ha no ne ɛyɛ announcement ɛfi bɛyɛ na awɔtwe mmienu ne na abɔ dawuro ɛsɛ dwumadie a yɛbɛdie but yɛhwɛ nnipa a ɛte ha a ahɔhoɔ ɛdɔɔso kyɛn ɔman ɛsɛ wei kyerɛ sɛ dwumadie a yɛredi a yɛpɛ sɛ yɛpɛgya twerɛ so ɔman no menyimi ni sɛ ɔman no ani gye ho na sɛ ɔman no ani gye ho a ka menim sɛ kɛbɛbɔ bɛyɛ nɔnwɔtwe nondu na ka ɔman no ayɛ dɛn atwa hyia yɛhwɛ adwadifoɔ a ɛwɔ kurom ha so ɔmo nko ara so ɔmo ɔba abɛtena pata yi ase a ka pata yi ase ɛbɛyɛ ma yɛhyɛ fa afie na wɔtwe afa hyɛ dwa a wɔn diiɛ no wɔn ɛbaa amena so ɛbɛkan sɛ wɔn tena ase yɛ adwuma fie a sika a wɔn nya saa ne si dan na afei mo a mo si dwumadie no yɛntoa so na afei yɛhyehyɛ dwuma no ama mo na yɛfrɛ mo na mo mɛtie dwuma no mo nhyehyɛ ama madi yaw me nipa ɛyɛ biribiara wɔde ahokeka ɛna ɛyɛ but ɛduru berɛ a kandifoɔ no ɛkeka ne ho na akyidifoɔ no ɛte san a ɛdɛn na ɛso wɔyɛ wobɛtwa n'ani na ɔtwa n'ani no ɔhu sɛ dɔm no asa ɛsɛ ɔno nso yɛ dɛn na ba mu bu ɛsɛ ɛno na ɛtwerɛ so man mo start no ba menim sɛ nyame te ase baabi a wahyehyɛ so ɔde twerɛ so bɛdu hɔ no ɛni aba mu buo bi a ɔmde bɛma yɛn mene me mpanimfoɔ yɛgyina pintin sɛ baabi a ɛpɛ sɛ yɛde twerɛ so bɛdu yɛde bɛdu yɛnam sɛ dwumadi a yɛhyehyɛ yi so ɛde twerɛ so bɛkɔ baabi a ɛsɛ yɛyɛ dɛn yɛde kɔ sɛ betafrakye o kame a mete ha yi yare a menkɔ dɔkta wɔ ha ɛso meyɛdwen sɛ twerɛ so man bɛnya dɔkta sɛbi mebaa bi ani hɔ a wokɔ sukuu wɔ ha ɛnso ma yɛn hyehyɛɛ agye asase ato hɔ a yɛbɛsi sukuu dan ama mo ɛna a me ne mo wo kasa yi Methodist ɛsi yɛmfa asase no nkrataa mmerɛ wɔm na aka ntoasoɔ sukuu ɔmo mɛsi ma yɛn ɛti ka dɛn na ka ɛɛfe sei ɛnso ne nyinaa no wofrɛ ɔman so ɔmo mmra na nhyehyɛ pa a daakye ɛbɛboa wɔm ɔmo mma ne ɔmo nananom a na ɛno nso ayɛ kyɛw pa mɛsrɛ mo paso ɔpɛ nwoma soɔ ɛnyɛ n'anum na ɛde o yie mepɛ twerɛ so yie mepɛ ɔda ɔman yie ɛno nti na mede nneɛma wei mu nyinaa gu akwan so a mepɛ sɛ ɛtwerɛ so yie nti ɛnɛ da yi afahyɛ a yɛato ne din sa kwantu tenten no mempɛ sɛ bɛka ho aba kwasɛm mmerɛ pa bɛba yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛnim koraa yɛate ɛsɛ nananom firi asimi gya kokoben ɛna ɔmde ɔko ani ɛden ɛpere so a de bɛpie ankani korɔbɔ na ɛyɛ ankani so ɛna gya nnipa bi abɛtena hɔ a ɛna ɔmde korɔbɔ no abata ho ɛfiri mmerɛ ɛɛkɔ yi saa korɔbɔ no yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛyi afiri hɔ na ayɛ ɔdawu ankani so yɛbɛkɔ hɔ na yɛakɔ akɔsiesie hɔ na yɛama kuro no bi akɔdi hɔ sa kwantu tenten afahyɛ a yɛbɛhyɛ no ɛhɔ ne yɛba akɔhyɛ aseɛ fi na yɛba abɛwie no
ɛtwerɛ so ɔkwan yɛ nam so a nananom kɔpie anka ne kurɔbɔ na ɔmo nan mu a ɔmo bɛpie baatampa kwani akwa ho na ɔmo firi kwani akwa ho no ɔmo bɛtoo sɛ twerɛ yi wɔ hɔ a ɔmo bɛtena ho na ɛnam kwani akwa ɛne ɛtwerɛ yi ɛgye wɔm ɛma ɔmo ko di nkunim a ɔmo gye nsase tam kɛseɛ paa ɛtoo hɔ no afahyɛ berɛ mu no nyɛ mmerɛ akyerɛkyerɛ nyaa ho abakwasɛm na nkwalaa a ɛreba ɔmo atwene ato hɔ ɛno ɛna de ɔdawu ɛbɛkɔ n'anim yɛka ɔdawu a yɛbɔ mmarane sɛ ɔdawu nim ako adɛn nti na ɔdawu nim ako ɔdawu kunkum bebree ɔdawu yɛ nneɛma a na ehu a yɛka sɛbe mo nkwalaa a mowɔ ha monim ɔdawu yi ɛsiane n'akokuduro ɛne n'ani sohyie nti mmerɛ bi baeɛ a ɔno a ne yere ankasa a na ɔyɛ asantehen de hyeɛ ɔkasa ti anom a ɔtwaa ne ti ɛma ɔde tire ne kɔɔ manhyia ɛnam asɛm a ɔkaeɛ di asantehen bɔɔ ɔdawu hi aba so ɛmaa no akodadeɛ ɛfrɛ ne kantankrankyi ɛno nti yɛn yɛ apagwafoɔ yi ɔmo ɔdwom biara na ɔmo to sa asante so ayekwa ɛwɔ se ɔdawu yi ɛne ɛdi nti yɛborɔ no nso yɛ yia na ɔsoma ne ma so ɔmo nkɔpɛ nkyɛn mmra na ɔhene bi te kwan wɔ no wagye nkyɛn na afiri ne ma nsɛm ɔse mempene ɔsɔre ɛne ne mɛɛma ɛkɔkɔtwa wɔ hene ne ti ɛde bɛtoo ne twene ho ɛti na ke yɛka mɛɛma wɔ ɔkyema mu a na wo nka ntimi nya ɔdawu hene da Ghana ha ɔhene bie ne hɔ a sɛbe ne yere akasɛ tia no watwe dadeɛ atwa ne ti ɔdawu wɔ abakwasɛm na sɛ yɛanka a wobɛyɛ dɛn bɛte ɛno nso na ɛbɛma ɔdawu ayɛ dɛn akɔ yɛ nim nna mebɛkasa me se wura fi kurom hia bɛn a wobɛyera w'adwa kwasɛm saa na wura fi wakonnwa ho abakwasɛm a akonnwa no bɛyɛ dɛn ɛbɛyera nso a akonnwa no bɛkɔ fam abakwasɛm a bɛka wɔ akonnwa ho ama wo man ateɛ no ɛna ma wo nso wo yɛ dɛn ɛyɛ hu ɛno nti akwantu tenten no a yɛbɛhyehyɛ nneɛma bebree wɔ mu a yɛbɛyɛ ne ada bi adi ama ɛtwerɛ so man ɔdawu Ghana man ɛne wiase nyinaa ɛho ɔdawu yɛbɔ berɛ mede meka sɛ ɛsiɛ no mɛsrɛ twerɛ so man ɛsɛ wosi akyi nyɛ ɔda a ɛhɔ a na wotafere sɛ twerɛ so kɔ n'anim a mo nipa a mowɔ mu ɛna modi so mfasoɔ me deɛ maba sɛ meebɛyɛ bi yɛsɛ bɛrima bɛyɛ bi na mmom wanyɛ dɛn me mmerɛ so a me deɛ a meyɛ no mɛyɛ dɛn me nso mɛkɔ na ɛda a mɛkɔ no ɛna ɔman bɛyɛ dɛn ɛbɛkaa me meda mo ase bɔnsɛm akurura ɔdɔ hiya kasa wie afei baabi adu no wohwɛ program no so a na yɛba bɛpa kwantu tenten ho ntoma
akwantititi no ntoma ya bepa no esese ye keka yen sase abrofo omoka no se appeal de asorofo no mu ye pa mama mi sanka t-shirts no wa akwantititi afashion no ya yahu t-shirt na se ye tumirika na ya maye botom anye dua anhwe ya ne enye bi sanse eye aduonu pe enti ehese ebeduru ha mo a maye ready no musha sese mo de mo se hye mbotom mo a maye ready no musha sese mo de musabaka abahye mbotom Ebusiafo na me kai mo se media houses ababeka ho sisia mene mo kasai samre yewo Adum TV ewo yentem yewo UTV yewo Metro TV yewo Achimansa Radio yewo Achiaman FM ena Ofie FM ewo ha ena Nanakwesi TV nti Modaroma na chese media houses ababeka sisia no nyamishra munyina mabahi mai do wase enti de yiguso aye ka ne se dwumade ne beko TV so enti sa wotena ha na wuto nkwa ese wara bebe TV so na se una wuto nkwa ya enti obi enye study wa hwe ho TV so anu akanfo ho se me ho ofre me damase ewie samle ye appeal for fund enya namde beka ochamia siedu asemo kan se Wadaroma media for ne ba wo ho no mu ba omubusa won nsema me pacho hu nsema wo beka enkasa because of say o masoso cameras esi usenti wo beka ne awo pebia mesrew asem no unima menka media for bebre ene wa ha no mu sei eti mesremu a wo granted interviewer Wadaroma na wahu asem ene nsem wo beka meda se bemu baba shed medina se se kwancha de efe ye diska na ye hu bia wode na tie akoto ntoma da se na tie to biton ntoma na je se ye na tie na ya polishing bi ya washing eno ne friend say good eno ne to biton ntoma na masa mo machine no enkeka no ho na ahanya shi ase ne ha enyunyunyu bi sa me ka se mo fo organ mesi ho se mo hena mutumi monyum no aya be bonyum no na bibia akoso amani she akwantu tintin afahye aye betui eho atade ena yeda na di ewo hai na sasa yo kutie muti medika dano na atade na kutame no boy daso 1000 Ghana cedis minya wakama nyapia atumi no boy daso 10 million kwa imesi amame Osonia breko chenya titi ahuchenya media yepe obedika ashane de ube humina mayefe mama musam nyami wajimi wajinyo minyami wajimi every wahabi mama musam kuni jami chai okuni jami chai dia nacho sa yomia ekowura atwase ho odoyini na sibre fusuko dia ebia ho osi ye di kan no ono ana auto enti ono ni die ni ura bi mu manu na mama musam anu ensembo na sibre atore die mo fa ne aka no mame
Mama Mbako. Debbie, that's a better white, move different color. Aha, we are cocoa. We are Markala. Moshe, Mofa Koran and Moshe. Ah, I didn't say. Mofa Koran and Moshe. That's a better idea to the Fanko. Never bet you, Yano. Aha. 1,000 Ghana cedis. Yet so, it is why am I be say about so yet so. But I said, Mama, Sam, you. Abba, what? I am away. Maba hey, me call MC nade. Maba wa ko MC. Maba wa Echoso hima. Ye ba chobra. Ni bieni. Ope white. Ishe mama. Ope white o mejira ha ne fa tonu bo. Amen. Musaka da Bresica, Mumam Sam. Mepacho. I don't say to you, who are better near who are fair. Ye chat. But you are not. No, toss me as I Akwansra mu fama no akwansra pacha ebi mu so mu nimu so ne hwe wanim ebi mu request o mu so mu nimu so ne akwansra no aha ono so agene de 1,000 Ghana cedis fama no aha 1,000 Ghana cedis enya de ya tiso aha obi asa frona opesra mufa mama na esra amna ho so pesa otokoma oyire a otumi aka me de baba obi e wa tobi dada but opesa otobi koma na yire o ka me de baba so pesa otokoma oyire obi o ha obi me mi ka se benkumo but me say obi o ho na se opesa okoto koma na yire a ano otumi to de koma na yire me ka se benkum Yegusu akwatu tintin minia aha atese obi anya bi kofi o atese obi anya bi kofi se ye di onupe mebo a edu kwa na ma atiso se afa na nai ko akansia edu kwa amatiso aha Anasa minga by force ana. Me di agora man by force. Anybody be oha say me the mom by force. Akwa to tintin dia ene mrante na namo because ekwa no wa. Akwa to tintin ene mrante mama mrante ahin baako. Mama musama mrante ahin akwa to ene mrante na nam. Enkokora ntu kwan. Mama musama mrante I'm not saying 1,000 Ghana. Ebaji. Aka 5. Bono nyamia semaye ampara wo. Bono nyamia semaye ampara wo. Bono nyamia semaye ampara mono
Mama sama benku so pa yellow benku he nana adakwa mama sama benku me mu fa hia no aha akwai say me say edu na kanani ateso say ahin na eko aka 9 me boa aka 3 monkan yo aka 4 hey mo baba na mbo fu na ko bo ahin fu ni bidin ampara wo mona nyame asema ampara ke Ghana ha on Ghana ha ade a yapa wo wiase ye kom na ewokuafo hin wokom ha na ye mo bakuafo hin ba ko mo mom so bakuafo hin ono de aduane nya na oto ogoko obetika oto abe obetika aguafo owai aguafo hin wan mpam cha mo fa na hindi mame nya mo fa na hindi mame asa busana hindi ni na membo man monfa na hindi mame na nabre odere pe mo mom samaro na aya na anema bi ho no a me pesa meka ho asem ti anema bi ho me pesa meka ho asem se odohi yi ni de na odo busa penity ho mo fa nkoma na aya by force mo mom samo odo busa penity aya by force Okasa odo busa penity small post small post mo pa yen na yen jina ohwe o wacha obi a mo fa manu very good wole nya butre akahe aka 12 aka 13 which means 7 nako munti asembi anya nkonkonsa na meye ana nyesa me yenhwehwanim na se gro kakraka we ye yi obi ba ko pe ye friend no e maba ho nyina hima what do you mean how e gro kakraka we ye si di ba ko pe ono no e maba ho hima e maba ho hima ko ju de boy take your own waje anasa ondi e maba ho hima de otapa yellow ti mo man nche na me hwe mo mom saman maba wa ni ametumi akanisa eradi asemani monya mi wasambi ameka ni ametumi akanisa moka akasan aka 12 ana na aka 12 ese obi ji baako ese obi ji baako enu ka se ka 12 ese obi ji baako na me hwe ha pa aka 12 ese obi ji baako me se ese obi ji baako me mpan kwangwansa me ana me jira ha na me yema ade me ana me jira na me yema ade so be so ye MC obesere kwan mesro da mami bisa da sebre akwashia me o mesre ekwan ekasa kakra eho odew ba mo hini se de da sebo fusuko bi kan ni se
ye be you say ne odawu ba wo enye adeketewa enti said that serious ni say once I hear odawu ba wo ni no obe che kala wo pe ni eyi ni e di amount akwa me ba say yesi akwa ne ne wura en shata de ba na me ka se mabota me de wo ho dada me be se me kira akwa nkira se me de wo ho dada mabota me dada na me de no me de ma odaw abontin dom he me de no mabota me dada me de ma odaw abontin dom he ono na koyi da se beni wa ho so enti se da se bre ko fita enti da se beni wa no na ho so enti mfama abontin afe edute no ten na aka no ye beche yo biam pano na ufayo yo musenu na usie no Washami and you jam when you was in them. Me dawasio, me you are yet. I can say, Mama man, you may I can't love you. Hey, yes, I'm starting another one. Thank you. Mama, what do you want to say in them? We have so all my thanks and praises. Me the Bebe se me kan se mi kire adugrofo no. Bebe se me kan se mi kire adugrofo. Adugrofo so mo kosoro. Mo ba fam mo senior minister. Se mo kosoro ba fam mo senior minister. Ba ko meji ba ko koma senior minister. Menya me pese adugrofo no ba ko o meji ba ko koma ni senior minister. Kamo mo sama senior minister. Adugrofo senior minister ba ko meji mfanko. Na enso bepepe afi ye hu ne be wa no be dia ko ye famra ni sako ko ni kala mo mo sama di ko fo no afi ni aka no ay 500 Ghana cedis. Yeah, can I 500 Ghana cedis? Look here, 500 Ghana cedis. Yeah, the amount. I used to have 5 days to get to tell you. I used to have 5 days. We were home. When the power some number the amount, no more 500. The boss of my money. The boss of my money. If you want the boss, I'm not going to you about the performance. Answer no. Say every 10 or some time. Okay, sir. Thank you. I'm a mom, some are considered about it. I'm a mom, some. Osumpa e mfa ngoma na osumpa mfa 500 cedis pacho do chocho madam sika ne hia me cha bia osumpa 500 Moba does my name love is what me say no wa jump no na ko to 500 make me go insane man sankan no wa jump no na ko janto ahe 500 jump no ko janto ahe 500 ikala ope afa no sansan wa chia basirbi Moba does my name Sawa chibra siripi on my knees like I did pray cause you make me go insane. We go Paris
Mama Musama, Marie, or the Nisikaba. We didn't know I'm Mafu of Nisikaba. Yawe, Bamuchomu, we are a crane. I am for no dorsal. You was Sarki, and you was Sarki or Bao. Sarki or Bao, Minimini, Magajia, Mofama Command. Enfant comme Sarki. Magajia, Oha, Anawama. I see. Magajia, Mofama Command. A position. Mufama Magajia. Muda mutapa yelo ywa. Amafo baso mudingo kwanza wa. Akasai. Beba manfo nu. Aka 5. Beba manfo. Beba manfo. Aka 5. Somebody diagra, me na chana bushia. Mudi diagra na chana bushia. Aka 5. Nti mudi diagra na chana bushia. Na se chana bushia dia. Japani for na hina wa. Abusapani dia se wajini dia ladawo. Eti Adriana no Abusiano wana doso pa bi Adriana number 2 Abusapani hawai Adriana number 2 Abusapani Wamba Meletia Official Adriana number 2 Abusapani Fakomano 500. That's one on Zoto. I don't know number 2. Yabakona Bushambusia. I don't know. Put up a ready power. Put up a ready power. I don't know number 2. No, they don't know. Mofa. And God of Yang asra for the show. Asra for Bakuma. Asra was a penny, Muma Bako. Yes, asra for the show. Asra for wow, and he set me free. Baji. Yeah, asra for the show. When you was sit time. Bajiko Chaka. Yes, for the show. Yeah, we sit time. I'm going to push up anyway. Break push up any. I can't run the break to me. I got 3. When I did here to Tintino. Hey, now break your push up any wama. And I break you for moments.
breakthrough for mo months and one. Someone might better if you somewhere more channel. Mama, oh, I breakthrough. Why not you breakthrough? Debbie. Why not you breakthrough? So, my father, my Baba Jew one was some ago. I'm away. I just wrote you breakthrough me. I'm going to my. I'm away. To show you know the scene, no, you heartless. I can't miss it. Catch up now. The front are going back to the gym. Let the front breakthrough back to the gym. Any brother. The front grabber, the front breakthrough. Yenya near lunch at the end. Loving you is And you who mistake of friend of bra. for you, baby. I give it all. Loving you Breakthrough. is enough. There be with the what you say, we are at Trakunya. It is all the breakthrough with your penny. That's a me at Trakunya, my gym, my son's soldiers. 80 breakthrough, move a man. Hey, Pastor Muchoni. Oh, breakthrough. Aguna. Akabako, Bakuna, my dear. Asa. What's it? Let's see what you mean. But I'm first coming down. And you want to have an mutie. And you want to have an. And you want your daddy Asa and Isika. I'm going to suffer for a better son. What's a man? I'm going to suffer for him. And from which me baba no kan anima ope na nan matran konya anum ba na mope mo baba tu mo collection me pa me cho me pe red me jira wa so me pe red na nan matran konya o ba tu collection o ba so anu wasa wan sa me discount wasa so nye fa me discount ati asema wa no wan sa me discount sa me nye fa me discount anum ba na mope Hey, I talk when I said you. I'm so much better. I'm not telling the kind. And I'm not talking now. There's someone in your door. I'm not telling the kind. If I'm a child, more beautiful, red in my heart. Mempe blue kitwano. Mempe blue na treno. Anu na beti media ako yanim kakra. Yamu ne baba bia okay Martin. Pasa masa nyofa amamu mambamcho. Tale munya ntam. Okay, zanyumbi ya babia. Anyuma ya bano ya nana matwangu ya bano. Ose, atade. Dabi ansa bako. Ai.
for guy for no. I'm some people go na say. Sese ayeko edikrofo no. Yesra mo. Edikrofo no obi aka chem se omo pasoro nwom. Em se omo ya asofo. Am se omo ya asofo nti obi aka chem se omo pasoro nwom.
Anameboa. Asornyum. Aha. Ba asane so nyefe. Siriya mrem krakra. Siriya memu asika no menje. Enti udi asane to form na siriya eka ho. Aha. Enti asornyum for the crew for. Are you ready? Come on. Give the Lord a dance. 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 Asao. Give the Lord a dance. Hey, pokwa mo den de brofu ni mo mo. Enti mo ma 200 nra. Mo den brofu ni mo. Ẹ̀ṣọ́jà mi wáyé mi ẹjọ́ so ẹ̀wọ̀n ọba yẹn wà pẹ́. Etí fáwa sẹ́ńdà ṣẹlẹ̀ sá láyé mi ẹ̀ṣọ́jà mi bíjà mi ẹ̀wọ̀n wà pẹ́ nínú ẹ̀mọ́. Etí fáwa sẹ́ńdà ṣẹlẹ̀ sá láyé mi. Anyimono entwaso asofo no wa ha ti ye hya sefi asofo no so asori yimanu aneko asaw ado Namotuaso, one more, Motuaso for us, Motuaso. Aha, Adi. Motuaso. Mama, everybody. Maybe I'm Subanya. Mama, everybody. Asao. Hallelujah.
Asan ahafo ni mu no. Ahafo ni mu na ba no. Abadini na yiwayo. Yasibi medi manim. No. Wamra. I have one number. One sorry. Oh, one sorry. Mundi wa mama usikadi atu mundi asa mundi machi mama usikadi atu mundi machi asa Mugo. So ko ba bi na se nurse for na se nurse for ansa ade na nya de uko ba bi na nurse for na o ma ansa nya de mommonyo ma nurse for no me amegodi o manim na me de o maba o ma o maka no so nka ai akade ba ko pani awie eti nurse for ni na ba na mo maka wo obi o ma bi anso nka Obi o my bianca. Aha. Also me masapa. Asa. Aha. Mama Michel Vivi. Aha. Asam. Namu discount bao. Anya say asam kwa. Wa mama beji ba force. Hey. Next phone next out. Achame ni eba no mumra. Achame mufa champu manumra. Achame yenja mo mumra. Achame mumra. Yede bi ko ran mu ye. Fako cheda sebe. Ani atranko mi. Oyi ameka masam. Achame mumra.
ebisa atiami bo kwa ka mu ye yiyemu ebisa ma fre na nan mu nyina ma mpa atiami ani ti ani ma ma fre no operator feti so ma ye sika kankan wo mu sika kankan wo mu masa operator feti so ma ye sika kankan wo ebisa atiami ka mu ye di ehwamo asi sika no mo mpe enti sika kankan wo mu feti so ma ye ni asa atiami pani atiami hine pẹ̀lú ọmọ ẹ̀ ẹ̀dì ká ní ẹnu ọtí atiami hine ẹ̀nà ẹ̀kọ́ no sika kankan wọ̀ mu atiami hine sọ̀rọ̀ bìrà. onyame ẹjẹ náà dùn ama ẹbí aṣọ obi so a bẹjẹ ní sika pápá bí a ọdí dín akọnọ di a wọn fa ngoro mẹdá ma si di mu si ni sika kankan kankan wọ mu sika kankan wọ mu kankan wọ mu sika kankan wọ mu ẹsẹ nyami ní nyàwó jẹ ẹbí obi sika kankan wọ. asa wọ 200 Ghana o mo yẹn na mo sika náà nso a asa wọ 200 Ghana atiami 200 Ghana. Wọ́n fa ngoro mẹ́ta ma si ti mu si ni sika kankan. Kankan wo mu, sika kankan. Aṣọ kankan wo mu. Kankan wo mu, sika kankan. Ẹsẹ̀ nyàmí ní nyàwó jẹ́ ẹbí omi sika kankan. Money market, àgùnà bí pọ̀ a. Wọ́n ní ká ẹ. Kàtó ẹgbẹ́ kásá sọ ní kásí obi a. Ẹ̀yẹ ẹni bèrè. Ní ọ̀nà sọ̀fọ̀ ẹ̀dá. Wọ́n sè. Onyame bi wasi a saa deɛ bɛka akyerɛ nso mpaaba sa atiami masa no mo fa sika no bi nka ho atiami masa no mo fa sika no bi nka ho atiami for masa no mo fa sika no bi nka ho abatina me nkyɛnse me yere bia no ma me woni di ma ni bi ni a aya wanya nwa ke kanse me sika kankan kankan wo mu sika kankan wo mu ewo mu kankan wo mu sika kankan wo mu ese na mi ne nya wo de na ji wo mi sika kankan wo Ari. Minimum bari mabi kuma si angura ga kete market. Nana kwa me kasi wo firi kwa bra da ngoma se. Wane ne yanko na na kwa ko firi pon yama. Kuma se tafu kontine. O ko pass ni mi an wo bo se. Sandi sika wo se anamu mi. Adia sika wo yenti mi Asa. Asa na musa na buru sika na mo de ba no so. Anti ne yatwa so no. Musa too much. Asa we concert house. Muso mu de abaha ade. Acha mo montas. Eunice, superintendent bra. Superintendent bacho so kuta sadi we. Ade kuta superintendent. Aye ne bo aye 200 Ghana cedis. Na me call China no. Ana mhu se ne omoton ade. China omoton ade a. Na obo no bo. Na obi a mobia. Na ade no wafa. Ade ekuta Eunice. Aye 200 Ghana cedis. Enti me mato no 5 cedis. 5 cedis. We have 1 second. And this will be and to me and to swear.
maton 5 cedis sika kankan mon changi nyumo no na moma ye asori ni pam cho na maka mati ase ayo 5 cedis pe what 20 Ghana ayo ni dio 20 Ghana onye ni eto 20 Ghana this fakoma no obi ama 20 Ghana obi ba what of the 5 cedis account okay aka 1 second obi ba 10 cedi okay what of 5 cedis obi ama na just 5 cedis we dey come on obi ama we have 20 cedis going obi ama 20 cedis obi ama ever man 20 cedis obi ba once can you sanka another 10 cedis this is what man 10 cedis so for the 20 cedis about and the first son from the obi ama 20 obi ama obi ama 30 so for obi ama 30 araka obi ama 30 so for about another 20 cutting a cheap going one first by the other side no Sakoma no here to all functions one going through obiama hey bla we need to tell you baba any job any obiama wako five cities fasa China there so amoto simple what the 5 cities buy about what the 5 Obiba na
Me my butter me basa. Going one. And him are going two. Oh, what's up, boss? Yes, oh, Baba. Come on, Mr. Manuaba. Information. Oh, I'm with this one. I have software means over time. I'm not family you. Fatu. What is this one? Move on, another. Who was it time? I need a fatum. There will be a fatum. Sawachi. Oh, yeah. I go going. Another going. Mama, hey, also Faba. Hey, still my boy, very strong. Also my boy. Never chance, oh, surprise, all the two I did to all the two Adam Musana, all the two I did to all the two I did to all the two I did to it's the other John. Nana toye wokoda, oye nana toye wokoda. Oye, oye nana toye oye. Okasa mi kiko okasa na kwa. Oye nana toye wokoda. Dabiara na miye, na toye wokoda. Okasa mi kiko okasa.
ne mane ko wo ni ne professor yawodia ibe yawodia sisu yawodia na ba ko tete yawodia na ba ko yawodia kana na mane ko yawodia dije ibe yawodia sisu yen ko no because yawodia wo si ko si amo se ba tete si yes yo ba ne mane se na yawodia wo ma yawodia yo ba ne mane This is the answer. This is our answer. International social answer for the Sabbath. Show me to. I bring it now, yeah. Oh, you're not there. To see how. To see how the condition. Come to me. Pass on him after the no, do what to be a so what the 10 cities too, not the 5 cities too proud. Rahima Wakoso. Wakoso. She won the bowl. She won the bowl. Mina me ya de no. Eti mu ma me kasa. Muna nya nya ti ma me. Na para bo wo. O se sa oro. Muna nya nya ti ma me. Muna nya nya ti ma me na para bo wo. Mo ya de ko hin ma be fa bo. Muna nya nya ti ma me. E kwa bi e na so hin ma be fa me be fa so. I don't know.
Ohima ewi. Ohima ewi ko ama from one. Very good. Because Ohima is the top. Ohima. First one, Ohima no fanko. Baba Ohima no fanko. 100. Going. 100 going. Ohima the end going. Ohima 100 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 going. Ohima another 100. Ohima pass one. Another 100 pass one. Another 100 pass one. Ohima. Come on, Ohima. Hey. Pass one. 20. 20. 50. 60. 70. 80. 90. 100. What's that the end of that too? That's what Ohima no go. Going. Ohima going. Ohima bra. Ohima bra na Israel. Ohima bra na Israel. Ohima bra na Israel. Israel ewa chana kasa. Shifu one sheep one. Tifu ni okay ashu. Israel Ohima anyama na otoye no Israel no mo tase asema me ka mi tase me see da sibre so wa ya de pa mo nticha na kasa me see da sibre so wa ya de pa odi ko na so wa yi Ohima nani abrepa. Woman two. Ohima 1 Ohima for there go. Mama Sam. Ohima ya there. Captain is coming out there. Check it. I don't know said. Baby. Maybe akasamun ba ma. Na odi ama yewura. Na no be some odi ama. Pamcho bebre samre da sebre ani ebedi nkomo kakra bi kakra bi na dwumade di akwawiye ntimo mi nyina ye nwen ya so ayo ani na samre ba bi aye duro mi ye eye akontitinti festival committee ye do mbe kire enipa aye yi won se wo mo entoto sa program na aye ba ye nyambo anesi akontitinti festival no committee ayato won no person mi nyina ba nim ha na oman no ehu won ye answer na akontitinti festival members no ebeba no ye bebubo mudin no mo bejira ha wi a ye krachi ni hono ni dwuma o ya ne say ochro pledges enti obi o ho a o ha na o 2000 wo fi but scan sham pass no mpesa ni mba no behu enti o si brafi na baje sa akofo no ebe pese obi a ababa ya tworo ni din na ya ba ababaje yen semre no ebe fre ba fo kwasi ochire
akwansrahi na ọba bɛgyina ne mu a baafoɔ kɔsi ɔkyerɛ ọba na mɔbɔ mu nsam baafoɔ ɔsa koko anansi asa no bi baafoɔ koko ɔkyerɛ koko anansi baafoɔ afirifa ma wɔ dɔkta koko anansi dɔkta koko anansi ɔno nso aba baafoɔ ɔsɛmafo mponua bibi nti wasere kwan bamotɔ mama mfa mo akyi nkyerɛ da ase berɛ obi na otumi di na tikyerɛ da ase berɛ yɛnyɛ no saa James ɔfɛ bafo James ɔsɛ bafo ɔwɔ ha ɔmmra Superintendent Eunice ama from Pong super wo de wo kan sika wo de sika no de fabra sika no bra tam sika no bra na fa begyina ha ye sika de yenya no Superintendent ha Nana Kaja ono so wantumi ama afei Dr. Jerry owusu ansa ono so wantumi ama ana yewo Jerry Agama oha omra Jerry so wantumi ama ana yewo eneje bonsu ono so wantumi ama ono firi wa nipa otwa to eye Nana Mrekutumi ono so watumi aba afi ye ba ko kan ho ono na oto China ne ma no nti mama no free visa China maba wa hima so awo ne ma na fabra no bi hu se wona wi ni ye yewo obaba ko Mesa Kosia oyejo Minister of Agric wantumi ama ono so eka ye ho nti ya yigina he ana dasebro pusuko bi ayi bi ahwe ne na trankunya omode dwumadi na hye nsa se efi ne ko afahye akwatutinti afahye no indi hu akoten ne omanfo nyina embom na ma akwantuo no a yetu no ntumemu dasebro nipa ho yi wo mu na yigina he se dwumadie bia wudie no se wonye nipa odo mo begina ni mu no mo aye ehon ntutoye nti omo a omu nua no mo eye omo a omo ma ena mene mempanimfo apa awom se ye afahye ya kwantutenti afahye omu hwanye ho ntutoye na omu antrase na omu mpe data ebe ya ma om ene oman no ene ye ma wakwantu omu nyina adwen behia na edi bedi san afahye no enu nti so omu gina ha ene nananom yatra nkonya tumia ekura me a yede chichire atwere sukuru eno da uman no enu bina mede ahye wo nsa so mo mfanye san hihye yi mfe ma twere so ma oda uman ne bi nka ochiman oni ye ni nyina ye de akosom efikasiem ye wura osajifo ofuripeni amoetia sebe ye toto na ye fa ye bo chiman din a ono ni din ene dikan
nti dwumadi a mede ahyɛ mo nsa yi mɛsrɛ mo sɛ mode ahofama ɛnsiyɔ ɛne pɛrepɛre yɛ ne korakoraa ɛyɛ abotrɛ sɛ dwumadi a ɛte sɛ no sɛ woanya abotrɛ a wobɛkɔ akɔ so kwan so nti mɛsrɛ sɛ wobɛnya abotrɛ sɛ aduru mmerɛ a mo ne nipa ɛbɛdi nkita ho mobɛkɔ baabi asɛm bi wɔ hɔ a mote a ɛnyɛ mo dɛ ɛsiane sɛ moanya abotrɛ akoma nti wobɛnya berɛ na moato mo bo ase na nkyerɛkyerɛ mu bi ɛyɛ sɛ mode ma baabi a mobɛkɔ no mode bɛma moyɛ ne yɛ yie a abasobɔdeɛ bi a ɛwɔ biara yɛde ma mo sɛ biɛ sɛ bɛko din fata no a ne fata no akono mu bebree wɔ hɔ a mabɔ mo aba so ɛnam sɛ adwuma yi nti ebi a mu ne nwie no na ɔmo ɛka ho nso asɛn nya abasobɔdeɛ no bi sɛbi ɔman som ɛyɛ tu ho akyɛ na otu ho kyɛ ɛyɛ adeɛ de boa wo man a nhyira nso yɛ dɛn ɛba wo so nti momfa nseɛ ɛne nkoden nti tu anamɔ a mede ahyɛ mo nsa no meda mo ase Biao. Yo, that's about Chame. The man to you, said you made it now, dear mine. Yes, so if we me at home, now baby, I could do. Pia, a home bachelor, yeah, my urine. Betumi kaba ne nkyɛn na yɛdidi sɛ akɔtutu nti amfa hyɛ no ɛbɛyɛ krabɛhwɛ na ɛhia sɛ nyame ɛbɛboa yɛ nyinaa ɛda no ase nso sɛ wahyɛ yɛ anuonyam na ɛberɛ biara ɔfrɛ yɛ sɛ ɔyɛbɛba ɛwɔ saa adwumadeɛ mu ɛda tra nkonnwa ase na ɛda yɛ nananom ɛde kurofoɔ ɛbaeɛ so ase na yɛka kyerɛ mu no sɛ sɛne adase bɛkaeɛ no yɛbɛba hɔ yɛba na ɛne mu di nkita ho a mohu sɛ ɛyɛ akwantitenten dwumadie no a ana yɛkɔ so ɛda mo ase